menu aba ana o fie dunsia ana nana say ebe hu no odini ba fie se ebe bo kokoko se obewale no na enumu ano enkura mienu apie afirima ba wom se wabokoko de enso amaye no ho ade ama akura no enya ohaw kakra enti nansen ana mete se woni maame kasa ofon so se me maame mefa ne ba na on de wajane dadada nti me koje fon no ana me busa anse ekwan be so no fa so wajano nti sisa no wajane de aye ntimi nhye ne se chenchina won wale no nemum onhwe no se de obefa no na ote no na onfa no mra nti me baya mama ne no okay ne do bi etebia na wo hu ba bia asem no enam complainant no na akasa no sabre ababawa no yare no na mo se friend say Elizabeth sewa Elizabeth Yesu maame Mary nwiano no Elizabeth ni kunu o say yanso ewa ha o say na wo yire yade ewom so apem so bia se kana ne nete enso odane no ekoma abusua eno so eya asem foforo ka wo yire yade yeso owuo mu wankwamu ka ne no na ekọ ewom se wankoye ne ho ade de Ghana ha nipa be 85% omo nye omo yire ho ade eno so no omo yire ne wo mo ekwa bi so na mebusawo adenti na wo yire yade na wo hwe ma no ho ento no na wapagya na koma abusuafo oso mo mefa no noke we de madaroma tiefo ni ahwefo benfo bi be se sankofa owe yenchi na ore finance okofa senka madaroma mo mama kwan kakra amamaka mensem bia ye kwada fom kamepe madaroma eye obalizi mi hu no na mo kejetia mini ni din komo bebre na momo ka kire be se eye makonta Isaac na me anim ni hu pa enti osuro se oni me be date na msuo mate se ni nwa be ma ni hu obe ha no sanete cause bia obeba krom bia me hu bia na se mo kan se ne bla ne de we strong say me mistake here maso be she smart it me pam cho 16 years na no mo kan madalo ma tiefo em se obi atie enye 16 years na mu na me ne obalizi ekodae madalo mo emla me hu obalizi no no mo se o 16 years no osu adwuma e ba show picture e be show am na osu adwuma enunti me yese yo wakansa amate ene me so sabi me te ben ahemfie kakra me som ho kakra enti edene a mebo osuafo amane na ne eba fie mpo na se ebedi nkomo na etimi ye ya na machew ena me bla panyini baako ye friend black ojo Japan ena me nua baako ye friend ma me dwom ena me de tu wo manim se oba bi se ena me hia no kejeti ati modaroma wonso ni medi nkomo bebre se ne bla no hu ena ne bla ne de no mfa ne nua maamo no eni agro enti ebe ya nkomo me nkoja mu fie nanka me ne wo ni nkomo enti se de no mo ka se me de snap ebae no ma mfa snap anko nemum me nua ba na ma mfa me ma mienu eye be ma baako efe no kodwa Japan wani me nua ba ma me dwumo ena me ne om kofi ene ne om kodi nkomo se akire ye be sa ba ene nyame anim ye di nkomo wie ye no sa atem so na makoje dan okro no siesie mu kama ama oba no ema omo de oba no maame ema oba no kohwe dan no ema masibe makura mu nyina be hwe omso okay nyawe ena me ne te ene ye first born
ɛbaeɛ na meyɛ sɛ mekɔ akɔyɛ no ho adeɛ na nneɛma bɛbuom ɛna second one baeɛ na mepɔmakye wo madaroma mebɔ masam to fa sɛ ɛbɛyɛ a ɛnkɔ akyire no deɛ ma me ka sɛ ɛyɛ ɔbaa lizi ɛyɛ me yele problem no ɛfiri ɔmo side no mi si so say problem firi ɔmo side ne sɛ problem de hin firi ɔmo side saa ne problem ne start yɛ no problem de hin ayɛ kikana sɛ ne yare no saa yɛn ko yɛ ne because you cause the problem bia ne yade no ɛkɔ bi so what you say wɔnya adwenem hawo kakra yes yɛn ko yɛ nim me ko efie hɔ no mete saa tem no mete sɛ yɛsɛ yɛ me ma se ne baba ako sɛ wɔyilaayɛ sɛ ɔyɛ den yɛ hu no me pa cho me wo point ba nti munya no mane kana sɛ wo de nya abotre me wo de nya abotre yetio pani ɛno ansɛm a mo ka gu me ho fie no nti wo sɛ me so me ka mane kasa bie kio me na ɛna me so ɛna modaroma ɛma ɛnɛ yɛ ba enti sɛ sia wo susu sɛ ana wonim sɛ yade no efiri wo mu fie ho sana me hu no na efiri wo side na ma ne bae me pa cho me point so deɛ meyiri ne di n'akyi wɔno nso so efirim ebe abusua mu na ɔmo aka kyerɛ me deɛ tɔ so mmiɛnsa saa problem na meyiri ne ekɔ mu bi no wɔno nso kɔ mu bi ɛma ne yere ɔwɔ jankoba wɔso ɔbɛbɔ ne ho naked ɛma policefoɔ bi na boa no a ɔmo de adeɛ ɛkyekyerɛ no yɛnkɔ yɛnim so ho eba cho madaroma eti eba saa no na say se situation we nyina ekɔ so dia a eti mla me yiri we problem we ba ye no me ne saa makunta ya wa firi mu nansen ya no di nkomo se na yiri no di nkomo se adai situation be na o se saa na eto ni kunu e ma ni kunu so ye dai e firi mu oni ma si kasa beble se lead ye na asate mo me tu ho anamo enso so sebi ensiaga eti wo de agye wo kotete ye no tu nim se ewo ho dada ewo abusua no dada eti na wadaroma me ka se empaboa na oba no hye ye no paboa na ekɔ ye na baako ba ye no empaboa na baako kɔ yira ye no a esa ba back na oba no fa empaboa no hye ye no eno na sa me egyan ho susanso no tu nim se empaboa no de esan se ekɔ empaboa no yira ye abusua ni de ba ye no de unim se kia ne ke wɔmoa na de yade na ma awere no ɛna maame na me amasi ne nua omu aka kyerem sɛ omu nua we omu nua na omu kɔ no wedding ne maame no maame ne nyɛ me omu ka kyerem abusua ne mu toboase ɛno ade omu kan no mu refi ho momfa camera no to dem ha nyina momfa camera no to dem ha nyina momfa camera no to dem ha Penny, Cecia no. Ma metrase. Mo fa camera ne to dem ha nyina. Mo twa dem ha nyina. Meteme ho ase aba. To bo ase ne ma me ne trase. Eti Cecia o mo de ato so se wonu am oba na bodam. Me ba cho. O mo de asi wanim. Se enra ensema eye ni sarosa e kan no me kasa asem we ka me mo so da because me play girl no me ma ble enkura me anu e na girl no dia ma me a me omugu me so e ba se wo ba no e jade ye no e hin na de na kɔ so pa yaresa dia ma no that's it e ba se problem ni sate ye no e me amakunta yi o se na damfo bi e na kire ba bi tafo ye ko sebi mi yiska makunta so yiska mane ka se mane nwie me se mi yiska enti se wa nyi sika wo doto no wa adwenim meba ho wate ye mi yiska me doto no wa adwenim meba ho wate mi yiska wotafo ho mo ko hefa tafo me kura se o ka se me fa nko kura me hu kwan no ba bia wo yi sika sei me pa cho ska mi yi ye de me nkai ne mo mi yiska pa awasa utimi kai sika wo yi o eni pa ho ka me kan do oje 8 million makan bi nti won ka do yi no di 8 million a me tua mu half wo so fa mu wi me si bia e ko bia mo support me bia no me nyim firi mu da me kan ni nyina after that no ensiaga
ɛna ɔmo kyerɛ me ɔmo sɛ azim takorade mepatwɔ wobɛkasa azim takorade ɛno nso so ɛno hefoɔ na ma ka kyerɛ sɛ azim takorade wobɛnya ayaresa mepatwɔ ɛyɛ wakonta panyini okay ɔno na ɛka sɛ ɛhɔ ɔmo wɔ nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ a ɛhɔ so mokɔe mema no ka sika ma no kɔe ɛnso meka susuro ɛhɔ so wotua sɛn mepatwɔ deɛ sika metua deɛ ɛmu ɔdu but mekontafoɔ ne mɛsefoɔ nso tua bi ɛberɛ bi ɔmo support me okay nyɛ ɔmo mfiri mu da ɔmo yɛ bi paa ɛna me so meyɛ bi ɛna hi biem enti yɛgugu so akɔyɛ ɛba biem a na akɔyɛ hospital enti mmerɛ a me ne ne nya issue bi fa a charge ho bia no a na meka no ɛna ofiri me nkyɛn kɔ nkran ɔsesa ne nneɛma na ɔkɔɛ enti ɔkɔɔyɛ no na mefrɛ na ɔmfa mefrɛ ma si wɔmfa ɛna mesi deɛ na ɛkɔ soɔ enti ɛhɔ a na meyɛ audio yɛtio ɛhɔ a na meyɛ audio sɛ mefrɛ lia wɔmfa mefrɛ ma se so a wɔmfa na mmom sɛ meme deɛ ɔmo yɛ ɔmo adwene sɛ ɔbaa no firi me nkyɛn kɔ nkran no so akonya ɔbaa meme ma ne deɛ ɔntumi mfa meme ma no ɛnkɔwale bɛrima wakonya bɛrima a meme ma ne deɛ ɔntumi mfa ɔkɔ nkran wodi sɛi mepakyɛ ɔkɔ nkran na ɔkɔ bɛyɛ 5 ɔdi bɛyɛ 5 months to 6 months na sɛ ɛno a so ɔdi 4 months ɛno a so ɔdi 4 months 4 months ɛkɔ mepakyɛ mene sɛ ɛno a mebusa a wo so ɔdi 4 months na ade na ɔde baako aka wɔde baako aka wɔma na yɛ nsia na obi kae no asɛm ntitiriw a nanka yɛ meme na menya information firi so mpa ha sɛ driver ni ne mate ni bi anya problem ɛnkɔ hɔ ɛhɔ deɛ mɛnkɔ hɔ wo yere yare wakɔpɛ no yare wo kɔpɛ na yare sa ɛntumi antentam tiemie ɛno nti no saa bere yi a me ne wo kasa yi no baabi a wokɔ ɛkɔnya ayaresa no nyinaa no antentam nyɛ saa antentam nyɛ saa ɛno a yɛbɔ ɔko adu sɛ wo yere no etu kwan no mente me ho ase no deɛ ɛsiane sɛ wo yere no Elizabeth ni henti no sɛ charge ho tɔkwa no ɛno yɛntumi ɛnka bi wɔ ha na mmom sɛ wɔkɔ abosome ɛnan na wakɔfa wɔ baa na wɔne na akɔ no yɛse abra bawa no so koraa no na ɔyɛ virgin wotie me ɛno nti saa kwan adu a ɛno a Rosa de bɔɔ no ɛhɔ no so ano yie ne sɛi ɛduru baabi na wɔne ne na enti ɛkɔyɛ akɔlaa no ɔhaw ɛma no fɛtee na adwene ɛno ti sɛ depression ba enipa na adwene timi tefa so ɛhɔ no wo kyerɛ mu sɛ sɛ ɔka sɛ na me ne na no fa enti sɛbi me ne ɔbaa na nke benya ɛma mmienu ɛnam sɛ problem no starteyɛ no ɛma nyame anim ne ho fono na me ɔbaa no asɛm ɛnɛ ne nyinaa mede ɔbaa no pɛ no asɛm nanso ɛnam problem no starteyɛ no ɛnɛ ma sɛbi ɛnneɛma ɛtɛn kakra na ɔdɔ ne atenka a ɔsɛ nka mede kɔ ɔbaa no ho no na ɛma bi ɛnya anu yi enu asɛm a mebusa no ayi ama me yo ɛnu a yɛse Rosa enum to nyame na meka ɛnu ase oyire no kɔwo no etiefo mfa nkyɛm kakra yɛse yɛte na se efiri wɔ no na kyɛ so one na wo mienu awie me pa hwan etiefiri hɔ no one ɔbaa no ɛnda ɔbaa so a wabreki ne virginity deɛ na koma daw so etuo no deɛ wɔ susu sɛ ɛda na one ne nna no ɛno ɛna akreti saa deɛ no ama na fa na adwenem efiri sɛ wone ne na woyira wo no wone na wo mienu na ebi kura no aduru ebia so ogugu so wo a wo ngugu so etie pese ebusa sɛ ɛdeɛ nti na wone ne na because ɔde ne do ama wo na breki no ɛhɔ no ebetumi aha na adwenem kakra tie nti na wone ne na me ba cho na me ka sɛ ɛyɛ problem na ne ayi kakra na ba ye no nti ma na atenka afiri so na afiri so because na ehame so oba me ne te kama na afi within atenka no te kwant na je se ne ho nyi wakondo within short time na afi me ne se je se ekoba asa no na problem na ba no a wokasa kasa no na je se ne ho nyi wakondo nyesa me pa cho nyesa ne ho nya makono eti na ho no na ne na me pa cho nam de enokre me gitum eti wo gitum saa no na wo yira wo ne na wo mienu a wo ne na no
na no be ma kwan se kofo ba foforo ne wo unso te sa no ebetumi ama na adwene na te afa so enti sa na te sei said ye wo ka se bia me ne na wo mie na afi akire yi me ne no na no e na me so me kire se enye se problem na ba ye ne dia se me ne te kama ye sori bom ye bibia enti sesia no utie de wo kana me bibia kan se problem about dia na je so ba na ne ho nye wakono nyesa se on se ye ka akono tie mi o so si atenka ne nwa ne ho ya ya akono wonte de me kire no atenka ne nwa ne akono etina je se ne ho nye wakono dia na je se woni ne na na me sumi busa o se na ne no be ma ho kwan se obekwa abonten akofo obi na ne na wo ana me ba cho eno no emra o ja me ho o ja me ko na me frɛ o ma na o mu mfa no e kye ya me ye audio so o mu kai audio na me ye ma o mu me ka che o mu so o mu send me obi a na obi antie me ye audio no fe na course no asate o mu frɛ me o say ya woni oba ne tena de ma asem ha na adwen me ba cho da bi enne se nkono a o sebi wa yi na ko ka o firi ho no na me so enfonso na baaye me gitum eno so nipa no anka nyense bia me wale no na ayebele no so me nka nyense me gya no enti eno na e go so kosan na sign baaye me so sebi me tibi ka so onko se nyinsen asem enti sesia no o say ya we e kwa be na fa so a o ka chrom so mo mefa o mo de hye no nko me ba cho wo de mpanifo ko mo ansa wadaruma de tie ni se me leketua di nkomo de bia problem be si bia no me no mu kasa na because e say lead problem na me leketua ni kasa ene wanya information wo aha okay sompa say obi abenya na ya lisa wa ha and I'm saying you fast and you fast next Sunday sa eyinu ma mase na obohwe ni wotia ni entutum di kanye dey emla ebia na nyame ya adon na me so me yere hu ato no na ma fa ma ale na chese wo nim se dey obetumi anya yale sawa e wa ha eti wo ni daso kese se oyire no ne hu betumi ato no yes me wani daso kese said ya me tie na me catch o mo se me na me catch o mo se girl no me yere ketu an se on send audio no mase na yemla ya na nyame ya adom na oba no ho ato no because my ble me fa ha me sinya na ne ho ato no na ma fa ma ade but and then 3 days ya start program e be duru ha no me duru am akonta change topic no enu ti nene ya betiesim ma ya obi an how why nti se sia no wogi tum kase ses o yiri nya yaresa obesa ware na kwaye ne ho ade madaroma se senka wadaroma on kamemle ho kamini ho akwane aba because oba no me na wo mienu ha na me nsan ko wale ni bio me na wo mienu okay Isaac sesia you know ayaresa na sabre ye pediama le otemase eti sesia no wono obokwa adu se wono de yade ni mfiri na kache enye ne ho na yade ni firi bae na mom wadi bi okọ ye mampabo akoyira ye na miensa na nanu na mpaboa ne ba back ode ne na akohiem na akofa yade namba adaso na so obokwa adu bi se efi omokotenam betin hom mientie medasi na eho no me empepia na memfa atesem enye asem na metese baabi a omo kotena kronom no ewo ho ana bibia se bibini na momu da achi ma beeman ekura de ko baabi ma kosi mu se efiewura no se dende ene ya na epese omudi omo baketwa no eye bibi eno nti no mu pe se omu tu frifio ansa kura na menua ba no so befe menua na o wa bruchiri eno ayo kasa aye no ansa echire no achiri kura ansa na menua na be wedding no enti me ya akra se makonta no ena se wanya akukuduro bi ede kasa me yesen ka me nchire nsemu bebre enso ansa na mebo menua na ankasa aye ne yire no na no asem ama wono ankasa tibie no me chirem kakra eye lino lino wo nsem bi okaye wono aka nsem bi a eno eye
omumienu entem asem ana ono enan so oye obanti woye audio no e de sende no na maami nso ye hwan ono na meme di nachi ono so ye adansi eti leak audio no leak ka ebomu o kan ho asem kire open yema oba no trase yema oba no trase enti me pa jeme timi agasa ye ko oba no direct ye bre no ene ye be wi asem we ye nsan traso bi baba pa wo ne hwan pa chom na me ye nwua panyin ya e fro say e frame hega aba wade tape anasa di asem na wunua asem mpraduasa bibinti na adwene no ho atechema kakra ka kire o me de o frame yen kasa den o frame bi anu so system pese se me hu de me yesa me mra ho sam nye de yo ti o kasa bi na me se de asem na o sister on me nwua no so yo bi a odwo ankasa na no kasa kra ne kunu be di ho adanse wo te na no kasa kra obesu on pen ho asem wansro wanya hwe ye din enti o ka asem me so na mani so e hye kakra enti o mu nam tet metete wo mu enti o mu ka asem acha wodi hu enti o ka so on de se wo yare no obeba azim se me sofu bi wo no betimi abo ande obeba enti oba ye no asem tie sofu no nkomodie ode ne nam baabi no na ma adwene nya yi na me ya me friends eli ade be pa na ha na be ma na tete wo se ono no so yo bi a anu ayeso won hyeda nya obi o kana asem won kana asem enti otimi bie na no pa ka sa asem we no misun enti di asem no kan ya usun ye o ka kire me sister na on sam yo bi a me kunu die sebo ye bodam ni nko a ekutesen kura manya bie me ho ama na die me nhwe se mese na kire me nua na me busuani na tete me ema asem ne ade o kan o se nye hwe ono so otonfon accessories enti school for ne ade ma young girls no ahohyehye ne ade o kan na ne buafu no oteatea na de ebe ma na ka asem ne nyina o ne bubefu ne se o se wonye adwuma enti wode no koto adwuma na o yare ne ade enti eno akire no onye adwuma na otife no hoso no jesom ko public toilet enti ne yam kan no enti okoji iska obema na hoba akumienu no na obema na tia no a odi ko jane nan no ewo enipa ni mu no enti na nya about charger akura na some it wasn't about charger enti okoji iska no ana bema na tia no man ne pie enti na se mo ho no se uji sika ko public toilet bema ye je say ye 1 cd ono so ni mene se no obi e bon kwado na wo de ya nye wo de ntum mo ho ko public toilet ye je say 1 cd enti oje mprenu kura no 2 cd enti sanya charge kura no 2 cd huntu no yire nya ntokwa yenti o enti o tiana bibia na oje wo ho no mana de like said o sikasa toto ma no o sister afi na toilet no krat ko na misu enti o so no ana odi twifa be ma na so ekoye ana o sesabe mi a wo mpeme one me nda one me nya hwe wada ne me has girl misu no ma no aduane ma wudi enso one me na sesabe me ne nana me kon do sam ne nana da kra me shada wa ba no ma shada wa adware kra me shada ko dware ma woro me ho sra na nana api na hu sima dware be wura de ma no apie sabe same me pesam ne nana da me shada fafo na ponu me hwe ponu sabe ya be na ho anu asole agam ho no o so no atimi de nsa wura no ho sabiu awa abla be ma ne da ho no na mami musa wasem satamwa na li keka sansem we no na wanya sa adwini ma ho na ase satam na be ma na start tete no satam de na eba na ekọ eba satam de na onyanya adwini ma ho no na wo ho na de na ye ne se na onya ne gigigidi bia o kasa awurade nti ade me ba wiase menyimu da ma anya me masema anye se ade na me de odi asotwe we ma me ade na sei obi ayi agu me kro obo me din sa me wahu sama ye bida menya hwe ade na obi ayi se ade na obi ayi se na ono nko a wanya hwe na problems etu ano opeso o kire se ni wiase oba ye no
waworo ne ho ama bema ba ko pe ana bema enso bema no so na ye ne ya fefa mema bebrebe no nso so etiefiri ho no na ma ne ye kese ana ate no wo kasa ti sa kasa ni mu ana ye kese abeduru sabre kase ya enti wo ho ana akonom na onu wadi nkomo kama o ma BBC kakra bi one bema no kasa bibi ade ye fine ene a da hospital say ye mboa ye frɛ bema no ye frɛ no ma bema no mu di nkomo a ne ho beto ne sesi ama wa bafie enti ababa wa hegei me man kasa biem ye hunu asɛm nani enti sabre no wuji tumpa se ye kasem paboasem efi omukotena mu no wuji tum se ni mienu nya no aho according to me nwa record na me record me osande krama me nwa na wo Germany no ama no so sa sande na me se nkomo oni me die na me so no a recording ni wa ha ye bebo recording ni wa ha no na che se ya tete sem no e na ama na adwena te afa so me mpese me ka asema me no na fa me tirim yenhwe na ye mo recording no li no ankasa na no disem ewa ha so say ya on de ma asem atete no ama enne na adwena te afa so a ye behu yenko yanim okay me imagine said de ekono nka me madam onton hwe me ma onton hwe mpokra okra no nka me ma honte nko ya aduma kakra na nka de ma me na hono mo nka hu de be na me hu de me de restart and anke bi kra me ye juma 2 months na me de ka ho mo be ye do ma dem de be bia me nya fa sontenta It's any panista na de hotel no hotel. Hotel no hotel nya de ami ebebo. Maybe they only some penasem. It's like meaning say we am plan watching as a same people no measure so time. Ni piano. It's my imagination ya ko pan ya do much na me Fred am na me da to me no me do npa. Because when see the Peruvian and it has when so it just minim repair men. Because I met none papa corner my home side and a bit my basset, America my basset then. Minim maybe I must maybe call me young Persian crana bravo. So mini be crana said be me a for crime in my better me. And then maybe on my harding, roll crown to me, none we cry me had them your back a girl. And then maybe an hour cranny your cry, okay, catch him a crown or not. I'm my passan and may influence one by Abian Kamay, Tanta, non Cabian Camego. So, because my friend of mine made the action and me who's on a national head and come about pretend this old man can't share. Nti me tana hosa na asese me me se me hu de me yo se me hu de me nye because nti me mpa bible chine dwaman po say crab onu ni be kwa ko ba dwaman ba me ko bo bia mi so se bia me ne wo mani atata nti na even do crab me ne di nkoma wa ma me kwan se me nye bia me mfa nye bia me mfa so me bese ho de kwana mi ho de meye to se chawo de nya wo de ano no ebeti ma ba se baby se na baby yeye mimi di makoma echi na mi di odo echi ndi pa ono da onu ntu komo beti na bonti ata mo pe na wa patem ne ade petuma no ba foforo ne peta aye bibia intimate me atana ho sa ko ma na asese ose no na ya na kwatwe adwendwen ne bremi no na ya na kwatwe adwendwen ne pana ma adwema ni bebrebe na keka ne mebo so because the name may be on ma the year 2020 tell me pese me di be kom kra na ma brabo Timi my imagine I'm putting my friend am mo say pempen fun no mo fan too many ni hu de koso cause me nya blo poso se metimi atena ho na ndra na nyina me baye wo kana wa fa me chama petiti ni mpre ni mpre so me huhu eni even don crofom di so bra na action so me nyina kra na
meyi meni so meyi meni minya chance so menim se me okunu wa ma na mama na bome nani nyine chisto na no ye ne tantanto bi ba hye on so kro nya kuruma na ware enti se me a ho nti minim de akoso because you see me kasa me bra na ye tro me bra ni bre tell me ne be ma ne da me kondo se me behave se se me movie ansa na me ho aba na oda ho ontwene ni kran hwe de akoso isa ti bia no de eya me adio mintini nti ese me de to da mani nese bi mu tutu ya yesane ni nyina mo nese me kwa mi ntwa mani ba obeba ne bra ene no so ye because we are so we are only the opinion but from me can show no ayasem recording nasi Sumpa FM ebisa wo so munyi kakra me monkan wi an mabuso o say wasem ayasem okay ya kwanya sa ko ti recording ababa wali o ye de command abusuafo ayasem muna samwano no Asha, good morning. What is saying? I need cancer. What is saying? I'm saying Uncle Padam and a hoya. Room patch of stone. I did see no quan. You see, me who did me, your mamma come up last summer. I did see Nana Okusa or Titin. The free nip a buyer, and me buying na still na paying for custom de oya na oya. Oshama mtisa manano kami eno anu mi pie ana msaba so family onye yinti one female adechi about 8 ana no offer me bisa same we ana konkoda ja mi wadem ko jali yekra na mi wadem a mi pie ya o mi ra hansisi na hone adada ana mi de metima ade ho saa na obiana no bia o se kwa akra no kodi 2 months mpefo so esi asem no so mu di ye betu ye ama matena se ahwe nkra ni ntimenya abotala ana na o se nkwa akra no kodi 2 months na mi so ese na na aka asem na ahema aka asem ntena ha ami hwe nkra no nti 2 months pede ma ntena se na mi hwe nkra no na mi kasa mi nkokra na me buy my me who me buy my me who can yes until my international mamma shan crown and I'm me cansa or see more there let see there be the business is funky no crown so bear wa or do be answered then you become crafty and to say me you know I home 10 years there enti business na no obi di car be see on a funky di ma grass se papa pen na pipi from pen for bi sole mo bo sha krana sma man sa 5 na bia krana ni sa ma krana no apai am se no nya asem ketwa e bia ni o aha sa ko ye fi abusuan fi a watena ba enti mo be kan ya ebraba minibi so are you ready so be kwa ha dan ya kwana me de mini anu ye bia Rasama make a go on the ram cananas and make cannibal. Bema is so me more than Dimata, Dimatama, Quasiaba, Jimmy for a seal chasing and new chasing. Dimatama, my dear chair, Marcasa, and on the dame mansion. Adiacha, a daisy solid free. Adiacha. Adiache mi sim kula inema na abaya HS ni fanki dia grosso mu yeden yo demiti an se mami bi ya hedge na ogina efi na odi ye kwatna na mi nyanya mi mpo na so ha da man
Hedge no be a more medemepo, Piamo medemepo. Mammy beside a criminal born upon Sans of Sankabo, Abba cry it, yes, and saw a criminal born and I own an hour home chair, and I'm so far by now, so sad upon me. So, dear cousin, you say, Macuma, you would have asked me who class and me away and with Nancy, and brush a black collar and me a passa cranky. You say me with a minimum. Macuma is shimmy. Okay. Ababawa Lee. Nesemwa. Odigun power so a coma nimuanom and your bomber mutie no. Or of mote said ya na baba wano AC Casano. I asked them for Mama Branch was a yametranse. Say out. What to you any abete? And near your tea, Juania. What to you any abete? Adaruma. Or you what to any abete? Metip. What to you any abete? And in it, Nanso. Many Mimuzare. Okay. One I got you so on conquering Busumi. Maybe I should be. And you know, 2023. What ball basum pain? A back like it was. I'll crack it to One sabia biaho. And Yamia. Me bakura me tiawa, me chato. Penny one obey yakakra. One obey yakakra. Ah, me pacho. Tear me ye, me can't weigh you. Asumbono. Menese. Or Casano. Was it MPP penny ni MPP penny bia or mobile meeting or if he in any more. If he in any more. Enna or bo or so born. Na no hono. Ubusama semi we are making more a man at Tiakula. What did he or you're not tempering? Me pacho me a man tamo. Let me ask a case we can research Burma. An investigation be Burma. May say me do up or batem. Edian why it is someone get or you know can you know boy. Me pacho and yen some ninny no cre. Dear Henna no cre now or canon set me na. Me jolly me we are metina bontin. Me pacho. Metina bontino. And no dear oka me jitum. Ne mum satem ninny no. Na ohaw no ewo ho entina ma ye o say ya unim say ye ka awade a so no yire beda 7 probia sambedi no e ka ho unim say ka ho ba cho no kure percentage wise no and number 80 kura unim say ka ho na dentina na no yire na de o kan ye no kura say na ne na eno de me jitum enti hu say wo yire no just so pono ansa no hunda ene na mada se bia wo ye saade ne dia me ba cho me hu wonderful ye me ba cho ebi ye no kure ene bi sunya no kure dia he na ye no kure dia no kure ni se na me ne no na no ne mum na nye me pem boso men say ana say mfie say na ne na be 8 months na one ne na nye me pem because of ne honye wakono na ni issue na wo ho no enu tira ne honye wakono me pacho enti tie me o say ya we boda man ka me ne ntina me pacho o say ya we issue dia he na wo kan na ni problem be ya say on say na kasa no ene enema na na say dam ya first aha na dam me ban say dam enya dam me pacho kwa bi so na adwene ho atechema me pacho eti nam sa kwa the same Kwanza road na ya me ya say echiranko se me sa akọ ne ye bi kura na se okonyema etina me ha me because me first born by second born na wo yire no woni na dampa ba akoso me na na ti edam na wo hu no se ebi ane kondo na wo hu me ba jo me hu me ebu ho no a na mada because me kwa adwuma me mantem sa ebu a me ba no
Senye de bia na sebi wa wani tuya. No oba no ba wo nchen. Oba no ma me nchen se ma pu no sei. Me ne no downtown so oba. Da bi wo se wo ne na. Eti emunu na me pese mi hu. Oba no so tape na wo bo no kire se wo ne na. Opese wo ne da kra na umfi no. Agese ono ahwe pono ansa na ne ho aba. Na me pese mi busa o se se ne kondon ko ade aso beba wo ho. Oba no aye ne den. What did na tem said odidi atem. Nye bi da. Se me di oba atem. Me nye bi da. Eti wo ne na no oda ne ba bi na ade ache sa aboso me nwotwe. Boso me nwotwe no. Wo se wo ne na wo de wa na wo kan ka boso me ni kura na bia wo ne na. Eti sa aboso me nwotwe ni nyina no. Wo ba no kura mie na no se mi wura we de wada woro me ne de me kondo. Ana se wo da ho kura wo de ne ho abetwiu am wampia ne da kura. Me pa cho se ho na me fom ya me pa cho wo ho. Se me lete na oba me nchen a na me mfi enti ho de me fom ya me pa achew na che se woni na nanti obai na opam no me pa cho ma pam no se bia o ka che se na koma ye ne ya o ka sai me pa cho on kan che me se bia na koma e ne ya e wo me side de but audio ni tape ni de o ka se ba na koma me bo se wasem we wi a ma wiewu me pa cho eti sesi a se wo se wo kwa yefro ne mpaboa kɔ yiraye efie bia na mutimu no enne utie wo yire no enum asem wo homa ne mpawa no a wɔde kɔma ne nuanom so a ɔse wo watete sem enne masem ana wo ye no ne ha no eno na akɔfa problem na aba no eti se ye amanfo ka se again no adwini mu hawo no eye wo no amana akɔfa ba obagi atum me ba cho na adwini mu hawo ne ba ye no me ne se yensa ni nkomo bie mo si e ka se ana tiefo nyina bie nhoma no no mo ka se atete no esan se wo ye virgin no ye de ani famu no ye de aso tie ne ye de ani so famu o efri se wo ba wo no wanya mfie dunsia won fa ne ho kan be mada no sa virgin fo no mo asem ka din o eno ti se kokoba ne se ye bie nhoma no no manfo ka se enye wedding paboa bia na enye fie bia mkoten bia na mu watete no na ma baba wa na adwena ye sa obagi atum me ba cho adaroma obagi atum me ba cho e fa ba bi no me magi atum so no akofa aba se ka me kasi point so ne ma ke kasi point so sa o se eyi no problem o ka no na me ne na wo mienu na wie sa tema ye wo mienu no ne ye te odom kama me de se wodon de mutim sanyo odo aka wonhia kageti anware o because kageti obi afie nsi ho obi ama me ne papa ni ho ena obi a obabi obehia de dofo na mom me ma sema me busa on se ababa wa ne virgin for mo ho asem kan eye soronko na mom se amanfo ka se watete no ma asem na woni ne na no ena ma oba na nya adwim ha wa abagi atum asemi de because me nkoye ma asem so opa yaresa me nya na me ko sa na yade ama ho me pa cho na mom no wonu mu asem ene no kura obedi ni wo ha ene obi be hu mobo ne mpo wo fra wo se mo fa ne mra onua ba no wa ha yese ye ma ne kasa kakra so rekɔtena ba bi ate no Oba pampom te say. Pacho nyame adum. Wo firi he? Pacho me firi offense. Me ofane. O say. Wo ofane say ya. Pacho. Producer atwa batum anim say wo so wa ha person ka de na person ka. Pacho kakra minim fa wone lean sem na mpese me beka no anti na ma me bai. Kakra person ye den. Me bek make minim. Aha. Efa situation we na ban na mpese me beka. Yentie o. Pacho de mpese beka ni say. Li yare no. Emfri me wo furniture say. Wo ye dunsini. Pacho de me nye dunsi. Wo ye malam. Pacho de. Ugu sede. Pacho da. Wo ba anwem. Pacho da. Wo ye sofo ba. Pacho da. Na de na ma hu se mfiri no. Pacho de me hu ni say. Me bo fe odoge ni ye pa. Odo na nkasa. Se li ya de kura na akeka ono.
on fancho ono be please say nti kodru me bi say of friend me ka kire me say li mpaboa ayra man sensem bia yede esisi ama o ka say on fa mpaboa ne so de mpaboa na yede ahye na mpaboa no so yira na yare nu ani bibia ni wono nti odi mpaboa ne share no sambe mat going na me braso ohun say ni ye bi eba girl ne so anam ka say ni on pe hospital bi mfa ne yede enko nti omo de ne ko konfanochi eno de wa ya de se wa bekan biye ehon kura de ya firi ho enene nansa ene ya tena sem ne so na se ya ma wan kan bia bia beka so ba ene ya ma wan kan bi ya kan gum so de me pese me busa na se so wa ware pacho me worry on ware ba me wo boy o boy me eti o boy no so do ne yie pa na se afe obo akonhoma no ne wo na ebe yo de enye me de adentia se me yo ba na me ne me guide na afe no ne me endai nti enye me de eti se o se ya oni oba no enna 4 months ya eti di o se ya wayi no waya ade ana se onya ade mo na ba so ene de mo fa me friend kan se wanya ade kete wo aso anya ade eti se kokoba no se maame bema wone ne tie one na wo mienu na wo ye virgin na wone no enna no wo ba pa se kokoba sa wan kasa wo fa no wo betumi aka kire se efami no ono na ama oba na dwena ye sa wo betumi aka kire no pacho de mechanic say wo ye virgin ni ba o kan sa ni bisan say die ntina oba won nchen a onene enna o si osure se bi onini koye bibia na problem na ye dey aba e ban so an ho ye dendenden oba pe abonamfo wa bonten kwa amanfo no omudewu ana wunim me ya we pa noki enti se wo fa wa ya ade ana wa anya ade efembo wo de baby de wanya me da wase